Na Effigyase Hemaa Akwamu Dɔnkye Kyidɔm ne ne mma Fiase ne Ankɔbea Srɛ Effigyase Yawada Ka Effigyase Yawada sɛ Mposo ne Ameyaw nana ne me. Ne nana ne Nana Begu. Ne nana ne Nana Asamoah Kofi. Ne nana ne Nana Duabrɛ. Nana Edu Ameyaw ɔtɔ so mmienu yɛ me nua. Sumpa a ne nananom de sum Efiaseman ma Efiaseman nso de sum wɔn. Ɛna me Ɔsɛe Frimpong Ampem Abibio. Mɛsom mo wɔ nokorɛ mu ne akokoduro mu. Mendaa me ti nkyerɛ Fiaseman da. Na mesɔre nyi yadeɛ. Na sɛ medaa me ti kyerɛ Fiaseman a, na masom Fiaseman. Yɛkɔ Asante Afigya-Ase. Ɛnora na yɛhuu sɛ Afigya-Ase ɛɛm wɔn hene foforɔ a wɔanya no wɔse biribi de akyerɛ Afigya-Ase man na yɛhuu sɛ Mampɔn nanom atena nkonnwa ɛkɔpie hɔnom bie Na kuro no mufoɔ no nyinaa, nkonnwasofoɔ, ɔhemmaa ne adehyebusua no nyinaa ataa n'akyi ama amammerɛ ne amanneɛ ɛsɛ biara wayɛ de afiri hɔnom. Na yɛbɛdi nkɔmmɔ kakra de afa video yi a ɛda so yi, pictures yi agugu soɔ yi, ɛne ɛdɔm deɛ ebi kɔ hɔ paa yie a na ɛfɛ yie paa. Nana Adu Ameyaw kra kɔɔ yɛn nkyɛn koraa ɛna ɔhemmaa ayɛ no kama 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 de ato deɛ ɛda. Ya, ne deɛ deɛ yɛante hwee bɔkɔɔ wɔ asomdwoeɛ mu. Ae, deɛ yɛhu no abɔnten deɛ saa na yɛbɛka no bɔkɔɔ. Yɛ a ayɛ asomdwoe mu kamakamakamakama. Enti eh, yɛkɔ ahoma no so na yɛne General Foam akɔtwetwe nkɔmmɔ na yɛahwɛ sɛdeɛ Figyaase ɛhɔ nsɛm si teɛ kakra. Ɛdeɛn nti na ɔsuan eh, Figyaase san kɔsuan Mampɔnsa de ba Asante, Asantehene anim? Na afei nso so sɛdeɛ Figyaase si teɛ yi, eh, wɔn abakɔsɛm ne sɛe, ɛyɛ den na ɔyɛ biretuo na Mampɔnso yɛ biretuo. Na ɔyɛ DA wɔ Mampong Traditional Council no so. Ne nyinaa na yɛbɛbɔ no tɔfa dɔnhwere baako ntam na yɛasua adeɛ. General phone wɔ ahoma no so. General ateme nka a moakɔ aba Adumasa TV so. Nua. Na ho yɛ deɛ? Me ho yɛ paa. Na wo so ɛ? Adom. Ɛno a yɛhu afigya ase na na adu ameyaw ɛɛ yɛ ɔkra kɔɔ yei. Ebi wɔ hɔnom a ɛtumi di mfie bɛɛ, ebi wɔ hɔ a afe, mfie mmienu, ebi edu, obi koraa deɛ deɛ n'ano koraa ɔkyɛ yadeɛ no, wosi bi koraa nya ɛɛ 30 years nyinaa ɛwɔ ɛɛ Asantema mu ha yi a. Wɔn deɛ deɛ ayɛ ntɛm paa yɛ asomdwie. Afigya ase, yɛka afigya ase ɛwɔ he fa? Ɛwɔ yɛka yɛka afigya ase a, ɛɛm afigya ase wɔ Asanteman mu. Okay. Na ɛyɛ kuro baako a wɔagye ne din akyɛ paa. Kwame Nkrumah time nyinaa na ɛyɛ district capital. Okay. Na na yɛhyɛ 1992 constitution ase no, na ɛso paa, na ɛda so so a na yɛfrɛ hɔ Sɛkyerɛ East. Na Sɛkyerɛ East no, ɛnɛ yɛakyɛ mu mmiɛnsa. Ɛɛ seesei yɛ wɔn di kan akyɛ mu mmienu ɛma ɛfa baako bɛde Sɛkyerɛ Kumawu. Ɛna akyiri Sɛkyerɛ Kumawu no nso yɛasan akyɛ mu mmienu ama yɛanya Sɛkyerɛ Afram Plains. Seesei deɛ seesei yɛfrɛ no ɛɛm Sɛkyerɛ Afram Plains a ne capital town ne Drɔbɔnso no ɛne Sɛkyerɛ Kumawu a ne capital town ne Kumawu no. Ne nyinaa mmerɛ bi atwam na wɔn district capital ɛne Afigya-Ase. Nti Afigya-Ase yɛ kuro a akyɛ na ɛɛm ɛyɛ Birituofoɔ na ɛdi so. Wɔn a wɔdi so no wɔn nua paa ne Asante Mampɔn. Nti ɛyɛ kuro a akyɛ papaapa. Ɛyɛ dɛn ne nua kɔyɛɛ Asante Mampɔn na Mampɔn hɔ no dwumadie bɛn na ɔdi wɔ hɔ? Ok, seesei no ɔno na ɛyɛ Mampɔn hene nifa hene. Nti sɛ Mampɔn hene nni hɔ a, ɔno na ɛyɛ ɔhwɛ akyire sɛ Mampɔn hene. Nti n'ano a Daasebrɛ Ɔsɛebonsu kɔeɛ no, ɔno na ɛbɛhwɛ akyire kɔpem sɛ ɛnyaa Daasebrɛ Ɔsɛebonsu ɔtɔ so mmiɛnsa. Ɛɛm. Mmerɛ bi a atwam koraa wɔbɛyɛɛ man hene Kwame Nkrumah berɛ so no, na ɛtwaam no na yɛsan bɛyɛɛ wɔn berempɔn. Wɔyɛ berempɔn wɔ Kumase san yɛ berempɔn wɔ Asante Mampɔn. Ɔyɛ berempɔn wɔ Kumase yɛ berempɔn wɔ Asante Mampɔn sɛ sɛe? Yɛwɔ nkuro kakra bi wɔ Asanteman mu a ɛyɛ Asantehene nkuro a wɔn saa kyerɛ Asantehene prɛko pɛ. Na biribi nti no, ɛyɛ a na yɛma wɔkɔboa wɔn abusuafoɔ ma wɔyɛ du. Wɔn abusuani a ɔyɛ brem ɛɛ man hene no, yɛma no kɔboa no na ne mu ayɛ du. Saa na ɛɛ Afigyaase. Nti wohwɛ ɛɛ saa nkuro no a, wokɔ Mampɔn hɔ no a, ɛyɛ mmienu pɛ, ɛyɛ Afigyaase ne Gyamaase. Wɔn nso nyinaa ne Mampɔnhene yɛ abusua baako, ɛyɛ Biritu. Nti wɔn wɔ du a kwa nyɛ asɛm wɔbɛtumi ayɛ man hene, nanso biribi nti no, ɛɛ yɛn wura ma wɔkɔboa wɔn nua panyini wɔ ne man hene a ɔdi no mu. Nti saa nkuro no, ɛyɛ a na eh, Usae mprɛnsa. Usae wɔ ne kuro mu, Ekusae wɔ saa man hene no ahemfie, na wasan aba Usae wɔ Manhyia. Na sɛ ɛkɔba sɛ n'akonya no ho asɛm ba na man hene pɛ sɛ ɔka a, ɔno nko ara ntumi ntena so nka, gye sɛ ɔfrɛ eh, Asantehene ma eh, berɛ, eh, Kyeame baako ma no bɛtena mu ansa na wɔatumi adi saa man hene no asɛm, ɛfiri sɛ kuro no nyɛ ne dea. Nti wokɔ Agona a, yɛwɔ Bepoa, wokɔ Nsuta a, yɛwɔ Asaman, wokɔ Ɛdweso a, yɛwɔ eh, Bonwire, Anyinasu, Abrakaso, Tano Dumase. Wokɔ Bekyem a, yɛwɔ Tɛɛkyire, Dwomɔ, Tɛkyimentia. Ɛɛm, wokɔ eh, Ad eh, Adanse koraa deɛ a, ɛyɛ bebrebe koraa. Adanse deɛ, yɛwɔ biribi bi te sɛ eh, Drom. Sɛ Adanse hene no ankasa wɔ ɛyɛ Fɔmena, na mmom kuro bi te sɛ Drompaase, eh, Kusa, Ahensan, Akorokyɛre, eh, ne Adubiase, wɔn nyinaa no, wɔn sae wɔ Eh, ɔmo kuro mu ya na wabisa wɔ ahensan hɔ, eh, wɔn abisa wɔ fam na na wɔn san abisa wɔ manhyia. Ti saa bi na afigya ase teɛ. Amammerɛ ne amanneɛ kwan so sɛdeɛ wɔn si yɛ no no nti ɛno adeɛ no mampɔnhene bɛkɔ hɔ nom akɔgye nsuaeɛ anaasɛ ɛno deɛ ɛyɛ kuro no traditional council no nko asɛm. Aha, ansa na ɔbɛba abɛsuae no, ɛwɔ sɛ Yɛde no kɔkyerɛ Mampɔhene a megye di sɛ wɔadi kan ayɛ. Nti aba sei no, wɔn deɛ ɛsɛ sɛ wɔbɛyɛ ne sɛ, ɛɛm, Mampɔhene ne Asantehene bɛsoma ɛɛ wɔn akyeame ama wɔn abɛtena mu bi, na wɔahu sɛ amammerɛ kwan so no wɔsuae ansa na wɔatumi abisa wɔ saa ahemfie no a mabobɔ din no. Ah, nti ɛno adeɛ no a wɔyɛɛ no wɔ Afigyaase ahemfie no, Yewura Akyeame wɔ hɔ, ɛna anaa Yewura Bɔfoɔ wɔ hɔ, ɛna Mampɔn nso so bɔfoɔ wɔ hɔ. Aha, nti Mampɔhene eh, mehu ɛyɛ bɛrima ɔsɛnhwɛ bi a ɔtɔ so mmienu, Adwira. Yeah. Menim sɛ na ɔsi Mampɔnhene anan anaasɛ ebi a obi foforɔ na ɔsi Mampɔnhene anan a, na mmom ɛwɔ sɛ Mampɔn panyini baako ɛna eh, Kumase Traditional Council so panyini baako bɛkɔ akɔtena mu ahwɛ sɛ amammerɛ kwan so no, te sɛ ɛwɔ sɛ yɛdi saa no wayɛ amena asi ansa na na sɛ awie pɛyɛ na afei wakɔ Mampɔn na wakɔsa. Akyiri na Mampɔnhene nso abɛsɛ de mpatamusa ne ho nneɛma aba awura no afei wabɛsɛ nsuaeɛ ama no. Mm, I see, I see. Nti eh, wɔn wie a na Mampɔn no yɛ next ansa na aba yɛwura anim. Aane. Okay, okay. Um, traditional council no, ɛduru sɛ yɛ a wɔn role ne sɛe? Kurom hɔ deɛ no. Traditional council deɛ ɛyɛ broni na ɛde baeɛ nti ɛno akɔyɛ ne ho mmarima akɔ mmarima na mmarima a wɔdi hene wɔ hɔ no ɛna yɛ wɔn kɔhyia te sɛ ɛɛ district assembly ketewa bi saa na wɔn adwendwene ɛɛ kuro no ho nti sɛ ɛkɔba sɛ ɔhene no ɛɛ ɛfiri mu a Ɛɛ, amammerɛ kwan so no, kuro biara wɔ ne nhyehyɛeɛ. Nka mpɛn pii no, ɛyɛ a na kontihene na ɛwɔ hɔ, nanso kuro bi wɔ hɔ a na nifahene na ɔhene nni hɔ wɔ hɔ. Nti ɛba saa a, ɔhene a ɔtoa so no, ɔyɛ next in line no, ɛna ɛbɛda wɔn ano na ɛsɛ bi a ɛwɔ sɛ yɛyɛ ɛɛ kwan bi, ɛwɔ sɛ yɛyɛ bi na aban pɛ sɛ ɔhyia ahemfo no a, na ɛsɛ wɔne wɔn ahyia. Saa na ɛyɛ a na wɔyɛ no. Nti traditional council no ayɛ te sɛ parliament bi a wɔtena ase di asɛm mu ɛna wɔsan gye ahɔhoɔ na wɔdi nkitaho fa kuro no mpuntuo. Nti seesei na akɔba sɛ ɔhene nni hɔ, wɔn na na ɛbɛdi saa adwuma no. Nti ɛno no ɔhemmaa ne nka ho, traditional council yɛ a na ɔhemmaa nka ho. Nti ɛno na di ayi role role bɛn na ɔhemmaa play wɔ hɔ nanso ɔte hɔ hwɛ bi. Ɔhemmaa no na ebeyi deɛ obedi ade no, wayi no awie no, ɛɛ wɔka wɔn a wɔtena hɔ a wɔte nsuaeɛ no ho nti ɔhene no besuae a ɔbɔ din no a ɔbɔ ɔhemmaa nso din ka ho, ɔhemmaa ebia Kronti, Akwamu, Nifa, Benkum, Gyaase, ɛɛ ɔbɔbɔ din a ɔhemmaa nso ka ho bi, wɔka wɔn a wɔdi nsuaeɛ no ho. Okay, ɔhemmaa nso ka ho bi. Nti yɛbɛka sɛ hwan na hwɛ? ɔhene ba yi a Figyase hɔ no, deɛ wɔyɛ no nnora no, acting no na ɛhwɛ deɛ ɛbɛkɔ so nyinaa nnora, yɛbɛka sɛ ɔno na ɛbɛtena dwom for biribi a ɛbɛkɔ so anaa? Acting no na acting no ɔno na ɔyɛ ɔhene a ɔhene no ɛkɔɛ no ɔno na ɛhwɛ akyire nti ɔno na asɛ ɔda program no ano. Nka ɔhemmaa no nya yi no wie a na ɔyi ama traditional council no. Nti traditional council no acting na ɛbɛda ɔma no. Nanso deɛ dwumadi no ɔyɛ host a ɔresɔ mu ayɛ no yie no ɛyɛ a na ɛyɛ Gyasehene. Ɔno na ɛbɛyɛ nhyehyɛeɛ wɔ ho nyinaa. Sika a ɛwɔ sɛ ɛkɔpɛ de yɛ nneɛma biara ɔno na ɛbɛhwɛ. Nti Gyasehene ne dwumadie dɔɔso. Ɔno na sɛ yɛhia sika a yɛyi sɛ nnora a yɛkɔsia yi ebia ɛbɛkeka yɛn nsa ano kakra sɛ in fact yɛde yɛwie program a ɛwɔ sɛ yɛma ahɔhoɔ aduane kakra di ne saa nneɛma no nyinaa. Gyasehene na ɛbɛdi saa adwuma no. Ɔno na ɛbɛpɛ sika ama yɛayɛ. Na mmom Deɛ ɔtena dwa mu deɛ ɛyɛ acting no a menim wɔn kurom hɔ no sɛ nifa hene na ɛyɛ acting anaasɛ kuntini na ɛyɛ acting a saa nipa korɔ na ɛbɛtena dwa mu. I see. Ɛ, yɛnhwɛ sɛdeɛ afadeɛ no si teɛ. Sɛ wowie kurom hɔ deɛ a, wonwie Mampong nwie Asantehene, Yerɔ Asantehene deɛ no, wotumi fa wo ho sɛ ɔhene no ara? Daabi, daabi. Kɔpem sɛ wakɔ saa wɔ Mampong no, ɔnyɛ ɔhene. Sɛ yɛhu afadeɛ nso so a wafa ne ho a, ahe, ahene, wɔn ahosuo nyinaa bi wɔ ne ho. Aha, wo saa a, wotumi de yɛ wo ho ne atwa mfonini ne saa nneɛma no. Na mmom wonhyɛ da nkɔ dwumadie ase kɔpem sɛ ɔha kɔyɛ mampɔn deɛ no. Okay. Enti role as ɔhene no nsii pi, ɔntumi ndi dwumadie biara, ɔda so konkɔn hɔ. Ɛɛ, seesei, ɔ, aha, saa adwuma no nyinaa aten na ɛbɛyɛ. Sɛ ɔnya, ɔnya nwiee dwumadie no, wahyɛ ase no, ɔnya nwieɛ. Mm. Ɔho sɛ, sɛdeɛ yɛabɔ ne, yɛbɔ, yɛbɛdi kan abɔ odin, na yɛde wakɔkyerɛ ɔhene ahyɛ n'ase, na ɔma agye atom. Afei wɔgye tom wie a, na wakyerɛ wode mpatamusan akɔ, ne ama ɔda a wodu ha akɔsae wɔ kurom. Na wokɔsae a, ɔhene no a ɔyɛ, ɔyɛ kɛseɛ wɔ so no ama ne, ne bɔfoɔ abɛhwɛ sɛ woayɛ deɛ ɔsɛ woyɛ. Wosae wie a, afei na wabɛsae wɔ ɔhenkɛseɛ no hɔ. Wasae wɔ hɔ awie no, na waba abɛda ase, ne ɔhene kɛse no asoma ne bɔfo ama wɔakɔ akɔbu nkonta wɔ akonnwa no ho, kyerɛ sɛ, nneɛma bɛn na ɛwɔ akonnwa no ho, nneɛma bɛn na enni ho, deɛn na nneɛma na abɛto yɛn, nsase sɛn na abɛto yɛn, na wɔakɔbu ho saa nkonta. Wɔbu nkonta no wie a, ebia eh, ntoma sɛn na ɛwɔ akonnwa no ho, wo sɛ fata sɛ wodi apakan anaa saa nneɛma no nyinaa na wɔakyerɛ wo. Wɔkyerɛkyerɛ saa nneɛma no nyinaa wie a, ansa na afei wɔde wo din akɔ gazette no so. Nti sɛ wonkɔsaa wɔ wo wura hɔ nkɔda ase deɛ a, wonnya nnii mu saa. Na gazette abempɔnfoɔ nyinaa gazette yɛ yɛyɛ gazette ma wɔn. Oo dae wɔn nyinaa wɔn ka ho. Sɛ gazette no kyerɛ sɛ yɛde odin too ahemfo nwoma mu nti yɛbɛ yɛde bɛhyɛ traditional council a wɔwɔ mu no sɛ ɛfiri nnɛ kɔ no wo hɔ na wɔ. Ɛna ayi no nso so ɛ yɛka no sɛ adikurofoɔ no wɔn nso so yɛ gazette. Ɛɛ wɔn nso yɛ gazette wɔn nti ne berempɔn na ɛbɛ gazette no sɛ ne berempɔn na ɛde ne din bɛkɔ sɛ ɛfiri nnɛ kɔ. Me berempɔn wei no, ahemfo ahyɛ me ase no, wei nso abɛka ho. Ɛno nso fa ayi ayi region hɔ kɔ di national hɔ bi. Ɛ ɛbɛba akɔdi hɔ bi na ɛyɛ a na ɛyi ɛkɔ ɛm sɛ ɛkɔka region hɔ a na ɛno ano atwa hɔ. Ɔsɛ Gazette no nhyɛ da ma obi nyɛ hene o, na mmom ɛboa ma yɛhu sɛ ampa na ayɛ ɔhene. Okay, nti region biara mu obi ayɛ hene biara yɛ yɛ Gazette no de akɔto region hɔnom no na kyerɛ sɛ wɔn akisi. Saa na ɛkɔ akɔda hɔ. Saa na ɔba sɛ wonam baabi na asɛ woyɛ ɔhene. Na obi nnye nni sɛ ɔyɛ ɔhene a, yɛkɔ hɔ a, yɛtumi hu sɛ ampa ɔyɛ ɔhene anaa ɔnyɛ ɔhene. Oh, I see. I see. I see. Enti, um, yɛka ne sɛ process a yɛahyɛ aseɛ a yɛde kɔ yi a wonya nwieɛ no, ɛkwan mu ɛnyɛ afigya ase, yɛsua adeɛ nkonnwa biara ho. Wawie kuro no so deɛ no, ɛbɛtumi aba sɛ bi ba bɛbom na yɛanyɛ amfa ama no firi sɛ wonya nwieɛ. Bi kɔ bɛduru yɛn wura anim no na yɛse yɛnyɛ Bɛyɛ mfeɛ mmienu ni, bɛyɛ mfeɛ mmienu ni, obi suae wɔ Tano so, deɛ ɛbɛn Akomadan ne Techiman no. Okay. Osuae wɔ Tano so ma yɛfaa no sii yɛn kɔn ho yɛ biribiara. Yɛwieeɛ no, ɛna obi bɛkaa ntam guu ne so sɛ deɛn deɛn bi, ɛna ɛbɛpue yɛn wura anim. Yɛnnya nka nwie, seesei ɔntumi nyɛ sɛ ɔyɛ ɔhene. Ah, ɔno na yɛakye no no anaa? Dabi, dabi, dabi. Ɔno so nko. Deɛ yɛakye no deɛ, ɔno deɛ ɔno ayɛ ne ho sɛ ɔyɛ hene a ɔnsua nkyerɛ obiara. Deɛ meka yi deɛ, A Thanos ho asɛm baa Yewura anim ma ne di asɛm no wiei maa eko yɛ ɔmo gye tom sɛ abusua wei na ɛde ɔsɔ nkodi hene. Ɛma ɛɛ Mister Safo, yɛfrɛ no ɛm sɛ Mister Richmond Safo. Ɛma Mister Richmond Safo ɛfa amammerɛ kwan so ɛma ɔkɔsuae wɔ kurom hɔ. Ɔsuae wieeɛ no ara no ɛna ɔsɛ obisa wɔn nhyia na afei obedi ne man hene no. Ɛna obi foforɔ se asɛnsɛm bi deɛn deɛn na wɔn kaa ntam bi ɛna ɛde ntam no ho asɛm maa kɔmitii no. Nti ɛɛ ɛm sɛ yɛtwɛn sɛ Ewurade na no bɛto so na mate sɛ kɔmitii no report no ɛm sɛ ayɛ ready. Nti Ewurade na no to so a na afei deɛ Wakɔ akɔsa, wakɔ abisa wɔ Manhyia ansa na wadi mu. Nti seesei bɛyɛ mfe mmienu ni wɔsae o, nanso ɔtumi di hene. Wokae a, saa bi na ɛwɔ Adoma so, ɔsae January mu hɔ no. Ɛna obi nso so sɛ wɔnte aseɛ bi na ɔno nso de biribi kantaeɛ. Ɔn sɛ ɛnam saa no nti na ɔnyɛ hene kɔpem sɛ obisaa wɔ Manhyia May no. Yeah. Hmm. Ɛna ɔno koraa ɔsan wieɛ no, ɛm sɛ nneɛma bi nti no, ɛm sɛ ɔtu kwan kakra, ɔntumi mmɛda ase. Nti ɔbɛda ase ne ɛkɔbu akontama no wie a, afei na na wahyɛ aseɛ di hene no. Hmm. Wate aseɛ saa? Nti ɛɛ ɛɛ deɛ ɛkɔ so no, ɛyɛ kwan na ɔnam so no, ayɛ te sɛ ɛɛ ɛɛ wakɔ sukuu na ɛɛ wakɔtwerɛ din wɔ hɔ. Ɛɛ wonam kwan no so na wonya nwieɛ. Ok. Yɛse adeɛ bi bo a, yɛbɔ bi poma mu. Enti sɛ ɔhene bi tom na yɛwie amammerɛ ne amanneɛ biara gya no kwan a, Akanfoɔ anaa Asantefoɔ amammerɛ mu no, yɛwɔ nna bi a yɛde to hɔ sɛ ɛfiri nna sei kɔ yɛtumi si, yɛtumi de foforɔ ba bɛsi n'anan. Anaa yɛwie dɔteyie no a ade kyeeɛ koraa a yɛbɛtumi asi. Yɛnya wie dɔteyie no a, yɛtumi yi ɔhene foforɔ. Ɛmfa ho ne mfe a ebedi. Ɛmfa ho sɛ ayɛ dɛn anaa ɛwa. Asɛm biara nni hɔnom a enya wie dɔte nyinaa na eyi. Ɔhu sɛ ɛkyɛ bebree a na ɛde nsɛnsɛm ba. Nti yɛhyɛ ase no dɔte dɔte yie yɛyɛ dɔte yie no na me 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 na na mepɛ. Yɛyɛ dɔte yie no ɛdi bɛyɛ naawɔtwe a afei na wafiri m'akyi ayɛ sɛ ɔsɛ wopɛ bi. Afei yɛdi naawɔtwe mmiɛnsa kɔ ɛbosome no wohu sɛ nkurɔfoɔ show interest. Ɛhɛn na abusua no mu kyekyɛ nti akonnwa da hɔ kyɛ a ɛyɛ a na nsɛnsɛm ba ho bebree dodo. Nanso ɛbaeɛ na na ɛsi a, ɛma nneɛma nyinaa twa tia. Na adeɛ biara nnim, ɛfiri ɛyɛ a na ɛtɔ da na ɛda hɔ kyɛ a, na Nkurɔfoɔ ɛyɛ kɔ kɔboaboa wɔn ho. Ɛdi sika, ɛɛ me metaa w'akyi, daabi, wo deɛ ɔma me sei a metaa w'akyi, ɛ woyi sei ma me a metaa w'akyi, hyɛ me bɔ sei a metaa w'akyi, na ne nyinaa bɛba aba mu. Nti woyi firi hɔ ntɛm a na obiara ho atɔ no. Yoo, ɛɛ yɛda ase paa sɛ wabue yɛn ani wɔ nneɛma bebree ho. Na sɛ wosuae kyerɛ kɔ no wie na yɛansoa wo a, ɛnyɛ yie anaa? Ɛno nka nka nneɛma a wotumi di ne. Ɛka ho ma ehu sɛ yɛagye wo atom, kuro no agye wo atom. Na sɛ nyɛ ne nyinaa na yɛ na ehu sɛ dɔm bebrebe di akyire. Ebi wɔ hɔ nom a nipa nhyɛ da nni n'akyi. Ɛno no, ɛyɛ a na ɛkɔyɛ sɛ wo ankasa wotumi boa nnipa ano a na wɔbɛdi w'akyi. Oh, okay. Ɛna sɛ nnipa bebree di w'akyi a, ɛno nkyerɛ sɛ wowɔ dɔm, ɛfiri sɛ nnipa bi wɔ hɔ a wɔdi n'akyi saa. Afei, ɛbɛduru sɛ ɔbɛba ahemfie, ɔbaa na nnipa kakra bi na ɛdi n'akyi. Nti, mmerɛ tumi sesa. Ɛwɔ hɔ a nneɛma tumi sesa kakra. Okay. Mhm. Yɛda ase paa, General. Ma ma yɛhwɛ afigya ase abakɔsɛm kakra. Okay. Ɛɛ yɛka afigya ase a, ɛyɛ Biritu abusua na ɛdi so. Na wɔn ankasa deɛ, na nka wɔn te wokɔ adanse yɛfrɛ baabi ahensan, adanse ahensan. Mhm. Ɛna ɛkɔbaa sɛ ɛhɔ na wɔn te no, wɔn firi hɔ na ɛmmoa wɔn. Nti ɔmo tu bata. Na ɔmo tu bata no, ɔmo kɔfaa Baworɔ. Ɛna nti ɔmo bepie Asonoma so. Ansa na ɔmo ba abɛtena baabi a ɛsɛ sɛ ɔmo te a wofiri ɛɛ Accra ɛɛba Kumasi a, wotra Kɔnɔngo na woduru ɛɛ Ɛdwe so a, na wafa nsa nifa so. Ɛɛ wotra Dwabea na wokɔ Afigyaase. Na ɔmo bɛduru hɔ no, ɛkɔbaa sɛ ɛɛ ɔmo bɛto ɛɛ Boti ne Akaa wɔ hɔ. Ɛma ɔmo kunkum ɔmo firi hɔ na ɔmo gyee asaase no. Wɔgye asase no wieeɛ no, ɛnna Kɔmfoɔ Afe duaa dua bi sii baabi. Ɛnna ɔkɔhuu sɛ na nsuo bi bɛn hɔ, ɛnna wɔtoo nsuo no din Afiefi. Na na Afiefi no, adeɛ a ɛyɛ ma wɔn ne sɛ, sɛ woyɛ ɔtamfo na woaba abɛbo wɔn a, woyɛ sɛ wobɛto ahyɛ wɔn so a, woduru hɔ a na nsuo no ayiri afa wo, na afei wotuo aka. Wɔbɛhu no nso, wɔn a wɔn ani wɔn ti bɛyɛ yie na wɔatumi adwane, na wɔtuo no aka hɔ. Nti na obiara ntumi mmɛto no sɛ ɛyɛ ɛɛm. Afi gyaase ɛɛ yɛfrɛ no sɛ kuromɔfoɔ so. Ɛno mu ara na ɛkɔbaa sɛ ɛɛ dua no a afi duaeɛ no, ɛnyini maa ne mman dɔɔso nti na akɔyɛ baabi a obiara tena ase gye n'ahome, ebi bɛda hɔ, ebi bɛdi agorɔ hɔ, ebi bɛhyia wɔ hɔnom. Nti obi rekɔ a ɔse mekɔ afi dua no ase, afi dua no ase, ɛno na ɛyɛ afi gyaase. Na ɛɛ nipa a ɔdi kan di wɔn so no, ne yɛfrɛ no Frimpong Ampem. Okay. Ɔtena so kyɛɛ paa, na ɔdii so kyɛɛ no nti no, afei du baabi ne yɛfrɛ no Mposo. Tete no nso atena ase akyɛ dodo. Ne wu akyi no, Ameyaw na ebedii adeɛ. Ɛna Ameyaw kɔeɛ no, ɛna yɛnyaa Ɔdaw. Na Ɔdaw bedii adeɛ no, ɛna ɔkaa Ameyaw ne ɛɛ Mposo edin boom na ɔde yɛɛ Akonnwa Tuntum maa kuro no. Nti wɔn Akonnwa Tuntum yɛfrɛ no. Mposo ne Ameyaw. Nti ɛɛ Asante ntɔkwa bebree wɔ hɔ a wɔkɔɔ bi. Ɛma wɔsan nyaa nnipa bi te sɛ ɛɛ Baabu abɛyi wɔn anim a wɔne Asante ntɔkwa bebree a wɔkɔkɔeɛ. Na ɛduru baabi ma ɛɛ ntɔkwa kakra ba ɛyɛ ɛɛ Mampɔn ne Afigya ase ntam a mempɛ sɛ mɛkɔ mu. Ɛno nso nti na ɛduru baabi no a ɛma yɛn wura ka sɛ wɔnka mmom na wɔnyɛ baako nti na wɔde no kɔ bata a ɛyɛ Mampɔn ɛfiri sɛ wɔyɛ anuafoɔ na ɛduru baabi na ntawantawa kakra ba wɔn ntam na wɔyɛ sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asomdwoeɛ bɛba no ɛyɛ a Afigya ase no nkɔboa Mampɔn wɔ n'ahennie mu. Nti ɛɛ wokɔ Ant ɛɛ berɛ a Ghana nyaa fahodie no a na ɛɛ Kwame Nkrumah de ne ho hyehyɛ Asante ahenhyɛ mu no a ɛɛ nkuro a ɔtutuu ahemfo no firii so no de ɔno ara ne nkurɔfoɔ sii so no Ɛɛ Afigya-Ase nso ka ho bi. Na nkuro a ɔbɔɔ wɔn man hene, Kwame Nkrumah bɔɔ wɔn man hene no, na Afigya-Ase nso ka ho. Nti Kwame Nkrumah bɔɔ Afigya-Ase ne Kwaso a ɛbɛn Adweso. Mepɛ sɛ mɛfrɛ no Adweso Kwaso efisɛ ɛnkyɛn Adweso ase. Kwaso ne Afigya-Ase nyinaa yɛbɔɔ wɔn man hene no bi. Ɛma ɛduru baabi no a Kwame Nkrumah baa ne fie so no, ɛɛ Afigya-Asefoɔ tuu ɔhene no a na Kwame Nkrumah de no baeɛ no. Ɛna abusua no a wɔdi Afigya-Ase so no, wɔse ɛnyɛ Kwame Nkrumah na ɔbɛba abɛbɔ wɔn man hene, nti wɔbɛtwɛn yɛn wura man hene, ɛna wɔatwa wɔn man hene no mu sɛdeɛ Kwasi nso twaa ne deɛ mu no. Ɛno nti, ɛtete kuro pa ara, na ɛyɛ a na nnɛɛmafoɔ a wɔaba wɔ afigya ase no, wɔnnim sɛ saa ade no na ɛsi, nti ɛyɛ a na mete sɛ ebinom pɛ sɛ wɔdi yaw sɛ mmerɛ bi atwam na wɔyɛ man hene na agye afiri wɔn nsa, ɛyɛ a na wɔnnim sɛ ɛnyɛ obi na agye man hene firi wɔn nsam, Kwame Nkrumah na ɛde man hene no maa wɔn, na ɛberɛ a Kwame Nkrumah aban no kɔeɛ no, ɛna nkuro bi te sɛ. Afigyaase ne Kwaaso kaa sɛ, Yɛyɛ Asantefoɔ, yɛsom Asantehene, ɛnyɛ obi na wabɛyɛ yɛn man hene. Sɛ yɛn wura yɛ berempɔn a, yɛn mu otu kyɛn sɛ aban aba abɛyɛ man hene. Ɛnna wɔagyaa man hene no mu sɛ wɔbɛtwɛn kɔpem sɛ ɛbɛduru baabi yɛn wura no ara bɛhu sɛ biribi nti no, mempagya saa nkuro yi na menyɛ wɔn man hene. Nti yɛda Afigyasefoɔ ase wɔ saa nokorɛdie no a wɔdi maa Asanteman no. Nti mo a mo a moyɛ mmɔfra kakra anaasɛ mo nyinii a monnim afigyaase asɛm no, ɛyɛ a na wɔka no yaw mu saa na ɛyɛ a na ɛyɛ me ya sɛ wɔnnim sɛ wɔn ara mpanyimfoɔ no yɛ adeɛ a ɛbɛma Asante nkabom no agyina nti na ɛbaeɛ. Na na ɔne Mampɔnhene nni hɔ yi, sɛ na Nana Afigyaase hene, ɔno ara na ɛhwɛ akyire. Ɛyɛ animuonyamhyɛ ma wɔn sɛ Mampɔn nyinaa bɛhyɛ wɔn nsa a mo na na moyɛ saa adwuma no. Nti wɔn wɔn nua mo bi ne Apaa ne Gyamaase, ɛɛ, frɛ no sɛ ɛɛ, Gyamfi Wonoo ne ɛɛ wɔn nua panyin Ayase ne Kum ɛɛ ɛɛ Kwawu, wɔn nyinaa yɛ Aduafoɔ. Hmm. I see. Okay. Nti Afigyaase yɛ kuropɔn paa ɛfiri sɛ woba aban mu a ɛna mekyerɛ sɛ first na wɔn district ne so paa sɛsi akyɛ mu mmiɛnsa nti ɛyɛ ɛnyɛ kuro a yɛde di agorɔ ɛna wokɔ yɛ amammerɛ mu soso a Ɛɛ, wɔka nkuro kakraa bi no a wɔsuae mprɛnsa no ho. Na Mampɔn nyinaa no, woyi Daasebrɛ Mampɔn hene firi hɔ a, wɔn na ɛyɛ a na wɔhwɛ akyiri. Nti Afigya-ase deɛ, ɛɛ, yɛmfa wɔn nni agorɔ Asante nhyehyɛe mu. Okay, okay, okay. Nti Afigya-ase nhyɛ Mampɔn ase? Ɛna meka sɛ, ɛ, ɔka Mampɔn ho ma mu yɛ duru, na mmom ɔsan ka Kumase ho. Nti eh, menhu sɛ mesi tiri mu. Wɔyɛ saa ahemfo no a, ɛnyɛ Mampɔnhene dea, ɔhyɛ Mampɔn mu deɛ, but ɛnyɛ Mampɔnhene dea. Nti na eh, ɔsuae kyerɛ Mampɔn wie a, ɔsan bɛsuae kyerɛ Santehene. Ɛno nso nti na sɛ ɔno Afigyaase, ɔnya asɛm na sɛ Mampɔnhene ka a, ɔsɛ Asantehene kyea me tena mu bi, efisɛ kuro no nyɛ Mampɔnhene dea. Nti ɛyɛ Santehene ankasa kuro, ɔho? Ɛyɛ Santehene kuro prɛko pɛ. Nanso yɛ sɛ wɔmmra ne nua panyin Mampɔn na Mampɔn mu nyɛ du nti na wɔboa no. Nti daakye biara ne wura pɛ sɛ ɔyɛ ne man hene a, ɛno ara nso abɔ man Mampɔn hene ate ɛɛ amanneɛ kɛkɛ efisɛ ɛyɛ ɔno ara ne kuro, ɛnyɛ Mampɔn hene dea. I see, I see. That's great. Medase paa. Alright. Ɛnde de Mampɔn hene foforɔ a, ɛɛ Fidiase hene foforɔ a wɔfrɛ no Professor Nicholas Osei Gani. Professor. Amanfoɔ taa twa frɛ no ɛɛ Prof Nick. Ɛɛ owie Achimota ɛɛ ɛɛ 1982. Okay. Ti mu sɛ nora na Motownfoɔ ani agye. Wɔn sɛ Ghana nyinaa me sukuu yɛ baako pɛ o. Ɛno ara ne Achimota. Mm. Bi Achimota tu a yɛne me sukuu biara bi. Meka asɛm ni so ate deɛ meka no ase. Yeah. Yɛmu bi wɔ hɔnom a yɛ yɛkɔ sukuu bi nanso yɛyɛ dɛn a Achimota deɛ Achimota. Nti ti Eh, Professor, yɛ ma no akwaaba, yɛ ma no tiri nkwa. Yɛsrɛ Nyame sɛ mo bia nkotwintwa n'anan mu na deɛ akosisi wɔ baabi sɛ ne kata no so ɔkɔhyia awie a obi akotwintwa ne nan mu a mfeɛ mmienu die ɔntumi mmɛdi ne hene no. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ biribi saa nsi na eh, aboro so ara no Afe no nkɔ awieɛ no, na anka wɔasua ne nyinaa awie a, afei wɔbɛdi ne hene ama Afigya-Ase so ho mpuntuo. Afigya-Ase, yɛwɔ secondary school mmienu wɔ hɔnom. Wɔn wɔ Afigya-Ase Senior High Commercial a ɛnyina anim Afie School, ɛna ɛsan wɔ Afigya Senior High Technical School nso wɔ kurom hɔ. Wɔn san wɔ eh, Korɔbea Asante Technical Institute wɔ hɔnom. Eh, wɔn wɔ hospital kamakama wɔ hɔnom. Nti Afigya-Ase no bebree wɔ hɔ, ɛhɔ akwan nyinaa da so kamakamakama. Ɛyɛ a me ara mefa hɔ. Nti Afigya-Ase deɛ, ɛyɛ kuro a agye din paa wɔ Asanteman mu a nneɛma pa bebree wɔ hɔ nom. Mo, yɛda ase paa General. Yɛda ase. General Foam na yɛtee ne nka no. Afigyaase abakɔsɛm, ɔhene a waba ne ho nneɛma nyinaa, kuro no abakɔsɛm nyinaa na wabɔ no bɛdɛ yɛ a wɔde abrɛ yɛn no. Aha yɛ Adwumasa TV, kɔ so aka yɛn ho wɔ yɛn social media handles no nyinaa so. na yɛ dwumadi ahodoɔ nyinaa wo nsa ntumi nka bi. Billy Black na ɛgyina afidie no akyi de maa me. Me din de Atesɛm Hene Kwaku. Mama wo mo ne hwɛ a ɛnyɛ ado. Makra ho.